So I'm wakwa be member Adom TV and Yomreno Siakasi so my entire summer so na bebrona watching you no near manebo fikumase ebeto dwa yechire mo se Adom pizza tija to honum nam so emedwe de fone ne manyina no hye djorobe wo mani etutu edeka won mo sem we ho ne nteno asante mantam no mra hyebedwafo nyina wono maka wo mhobom en mo ka won sa kakra 150,000 Ghana cedis for the medwe de fuese won so Ewoja brantama ma na homene so wadum blue light akwi ase na dwadifo do na enema ahye na ka ho bi amanei asante mantem ha MPP murahye bedwafo abanan akọ biaye ho na bra wo koye no kire se ukura won semen kan sika no 1.5 billion wode so wo mu asene eno na adom kase ene ma hye bedwane a wogina mu ede ma ade hye mo atwema kwa anwo no nyamfa mankwa manu ebo nkomo na o kire se stores yenuanom ebi pesa wo mo akasa esie ye begina mo achia ta mo achia me yesi stores no na mo so manya ba bia mo de be ye mo dwuma esansa ye nyina ye nim saya ma manim ya papa nom samatete ye mu bia me ya bedru sese ya aha ana ma ho oden efrie ye nim sa dodo no so na aka wachire na se munya dwuma ya ana dodo no so ebenyi aba be ye mpanyimpa Anunti Ashanti Kokosa wa Parliament na ya baya yekuta yansam 150,000 Ghana cedis 1.5 million tetisika no aya 1.5 billion eno achi na dwemten de ma MPP amanyoko no ayewura benatantwebo siako media de sradia stronko adi ama o mampanyini John Dramani Mahama say na daruma de oyama ketafo no de oyama katamantofo no aduru asanteman so wadaruma wunum say yetua tax pa eti ade a yahwehwe ne say ubabra omo bosia na omo dia se o madwuma mu